Yehu eye bremayfo se wo money crobia refi asante kotoko hene se bi o mo jeje na baba na ehu se odudo bibie do twede bonye kopon bo ne dia frɛ no no na chese wone ne dodo mu no eduru dwom ekwan we so ne yemama kwa ba ede aba enkranza eye bunu east abato mpesua so ene enkranza na nanomate na nkonwa ena wo nyina de nyanyade abɔ won kom mo atutu wo mu ebirisi kyerɛ wo ne brabre ne nyina eyefua enkranza manhema ne dot yie eye nansa kwantu no enne ene twato eno nti enne amamre ne amane kwan so no ne debi kunu me kyerɛ ne kunu prekope krobe refi asante kotoko hene wona na santa mai ena sebie so sebie nya do mbaba bebe ne ne achi twato ansana yakakopɛ ma me krabre esansa bakose mu kyerɛ sɛ enkranza yero santa hene ede ma ne piesie ene ne yere eno de sɛ ne yere kwa kura otena menje fikesie mu enyi yi eno de ka ye ho ne yefa de beto fom bia enfamrom so hwɛ santene atene ebe ya tue bodom mahene ena wone amanten mahene ena won etene fefefe no na wo hwɛ agromu nsusu na se de yesi kwa na kyerɛ sɛ se de edi kan de tu mani no ɛyɛ amanten mahene wone tue bodom mahene ena won tene fefefe na eyie ne de wo hwɛ me atutu bi biara ye eye wo hene se me kyerɛ eye wasante hene papa eye amakum ene wo hwɛ tutu ne manti eye no de esi won na so pa eye kumase adonten feku tiebodo ma hene ene amanten ma hene ena wo mugusu nam dwomu a sebi agofo ma ejeje wo tata nana ne wo mu nyina kwaba esa ma wo atenasi ebio o ma hene lawyer ena o ma hene sujani nasa wo bro sante hene hefidia dwuma no ne nyina bi ewu nananumu dikan tane abawa betena se ansana wo mo apechire e de ama osante hene so abawa betena se nananumu zongosufo a wo mo ewon kranza eno mo so babeda wo mo do edi akire sebie so sebie nya do nananumu atena konyomo kranza ene asante mai enam brinche kesia abo eye nkranza nti nananom zongofo ya mama kwawa we die meka ne sɛ ye friend wo hene kase o hene kase ye mo kwawa amanten hene ni yedi ka ho ne ma me prekope ene amanten mahema fefe ena sebio son sebi na do odutu no ntuma fefe fa sebio son wone ni ro sante hene obeja ni ro sante hene adishi busuya won kwanza ene bije kesi abo wo no mabri wetia ene eye na kwentu tenti wo sha fe na ansa na ne de twa to no
ɔmo kyerɛ wɔn ani bere abere ɔmo etutu wɔn busia ɔmo de nyanya agu wɔn kɔn mu na wɔn de wɔn ahyɛ mfidie abobɔ wɔn ti ɛkyerɛ sɛ wɔn ɛna yɛ ade hyɛ kan a wɔn ɛwɔ ɛyɛ nkranza ma wɔn ate wɔn na asase ɛso nyanya yɛde gu yɛ kɔn mu no ɛne deɛ yɛde bi bɔ yɛ ti te sɛ abotire no amanneɛ kwan so deɛ kyerɛ ne sɛ wote ayipa so a ɛne ɛhwɛ wɔ no dɔso ɛnsɛ ɛtɔ wo nsa yɛ mu no dɔso ɛno nti sɛ wode nyanya gu kɔn mu na de bɔ ti a nsabɔne bi a ɛbɛtɔ wo nsam biara no ɛpama de bɔne bi a de firi wo ho saa nso so ɛna ɛnibɔne bi a ɛbɛhwɛ wo biara no ne nyinaa nso nyɛ adeɛ sɛ ɛbɛgyina sɛ yɛhwɛ nneɛma a atene fɛfɛɛfɛ a na ɛyɛ n'ahema nkranza ma ahema a yɛyɛ ne dɔte yi sɛbie so sɛbie nya adɔ abusua de siedeɛ ɛna wɔn de atwa to na de siedeɛ ɛbɛtoto koraa no ɛyɛ Robert Professor Tokotoko hene ɔne ne hema na ne kuna du yɛ to so ɛna wɔn nneɛma ɛna ɛbɛtwa to ɔhene sie ne yere bia sa ne amfani de ɛmmɛ nti sɛdeɛ asante amammerɛ ne akamammerɛ no teɛ ɛne ne yɛwu bi sofoɔ no ɛna ɔmɔde ɔkɔnkɔ ɛna ɔmɔtutu ɔmɔ ahyehyɛ hyɛ ɔmo fugu a amammerɛ kwan so ɔmo ɛde ɛbɛkyerɛ ɔdɔ ɛdidi akyerɛ kwanzaman
Ayi ne sidi edi kan ne to woni mu se ayi no enne eye Kumase Adonten won ayi eno tine Adonten faku ena won atene a sebio son se benya de won ebe esan se ayi no eyen kwanza mahima edoti ye de sine na so pa eye amokum hene eno tine santene ye huni a omo atene fefefe no emmemme mu no enyu biase eye Kumase Adonten feku no watene ohene se amokum hene ene wadinde mu a sebi aton ne abesemo sene de no mu wachi ne pedi a pedi e cheze support ya kwa bonka e ka wona so ne ba mu be kwashi ne so ante problem ena ba mu wodi ne bi oti siyi eno ti ene eye nana asanso hene na otu fabric pon awo eni ewo Adonten ena wo na antene fefe wo ebo eni ya wo adi ni na wo hene se amokum hene echi edue libre mu dian no mu za brafo bre asusun abrafo braso ene ntina no brafo ene ebma sebio so sebio nyado omu pratene onso eta santiamania edi samanka piese idia no mu se problem refia santiato kwa hene ena edu so no samanka eyesu manka afium na jase atwaso Eros and the Hamilton again. What's in the member? What's in the swing in the sword? The says to be a biniha and Tahara and it was so. Osha will be answering so one in Nara. A cry a year asante, ashen so dear. A year flag yibi. Bafo can take ene ide achampoma edine ni mu na chese Eros and hene achame ena wonso edu wonso no enkoso efeku na nadrombo so ehene na nanu me mu nyina akwa Eros and hene edrum kwanza amamre ne amane kwanso ne yere prekope enkwanza mahema enene ne dot yi ayi twato woni bi kwakodi nkre twato amamre mu so Eros and hene kokoshe ne yiri bie no one ne yiri di nkomo bia oda se ne bie ni wono mu wo ho kwan se wodi nani ekohwe emunyu ebio esanse ni kunu eno ne dikra etwato acham enso so ena edi ehim na no bremafo ena sebio son sebio nyado omo twa Eros ante hene ho ehia omo yeje na baba mon kan yo na de beto fo mu iyase nyina doti ye yase ye de beso
Open so many by your say the prepper, and you let the grab and dance. Another thing for police second, risk is like Monte and Fantastic here. I'm this year, money member. What's already second to risk is like what's Monte and family castle here. Open so money, not any cost of manager. We get to listen here. Yeah, I mean, no, I can't get an idea from one. Okay, so let's see the food. Their family. Many of them have a moon and yes, who said in sunset. None of self prayer. That's me, I may have a mamma if you come for me. And I may have a few brass. I shall be sad. I don't know they come for. Not before I may be tired. Me not to see them. It almost. I'm not going to be out of what so many as I say, man, in Tilamitra. And tell me, and then I'm not on tape. I'm not going to say. So no one say, answer my ma, what you have by. Then you know, put on the nation. My master won't quite not quite a man that can fight a friend of my people. Then you must say, I didn't get a chance and I'm not on for Mugo Nisa Sada. Sana this year, a man of Emma, Mugo Nisa Sada. And that's what you must say. Come and let's think of some on the judge. What can the woman say, Yaso? What's the young one of the fact and answer? And as I say, you must say, anybody that work, the job of musical future. And that's the last year I want the power by it. Oh, that's the future, they don't use here. Me know, I'm from Munasi and I see through Seattle, you will say, hey, none of the time what's my what the power of Coali Messiah here, and as I say, my Johnny says, that's a mamma I ever hear, you're still. That's it,
bra na mo go baby bi ni ma bra mo